muntie, ye muntie yanyo, ye akofa ba muntie, Adum TV fo akofa ba muntie yanyo, ye mofa muntie arefwe. Adum TV. Yeah, you do. Abusia go swa de Dum TV amamrani amane edwumadia ye de abramo no guso ato amusa se de di kan ye no ene dai aye ebana dai ye ene dai ye wo yenra na osei tutu ababi opemso na hemfie e wasantemand mu metre manhia ahemfie ana natena se asetena bakom yenu bi na ye hwese de nkunimdie akọ ama afa na momani agye na wose atweban na na ye bisa no asam na hyase de akọ wie ene senti nkunim dia botre no etimi abeka awon no ansantimi so kan ya wo abre ne nana etwetwe enkomoyi media ene sweetie nana wadama ya mo akwa aba edo ba Adum TV so ya ebru nana ya so ni dem kasa bisa se ya fro say femi nana ye boa wadama asamba na wudibia ene san awo asam yi ho asem no akonya no every bantma be ena menanamo ede ko amachi bale eti yefi bi nana penso abeto bebra owuye ya ye ka ko yan ho asem jakoyan ho asem so ye ko ho 20 years eni ne die ya otumfo abua no kura aha eti se ubusa ya na chese sa na tie enti nana wadama ye bebisa senti wudi wo hene no awo he ana Adoato kumasi Adoato aha kumasi Adoato ana wadama wudi bia ene sen se bidi bia ene sen se si area na metwe manso no bidi jase de twe manso no na konya na busu apanyini ele se o gina menche se ya odi from ani abusan ya bese no atwe ban kakra na ya na won so watwetwe enkwama ba ko me so wadama nka bugina ne sei maame ha ya da se papa abusan wadama onsu ye bebisa wo kakra fa asam no ya bese sanka ba maye mu enhyemu kakra fri asam no na hyase bobo ne tofa kakra fri asam na nkasa na hyase ba besi empempenso asisi a abedua nkunimdie ayamodie kunya na mse na hase no saatemo a kunya na yesusa nti teacher ni bi ye frɛ na kojodonko obese me nana mo de mani di na ofiri mo okɔ ne nkrachi no kunya no 20 years kunya na da hwa bedu saatam we yinyine ya hye ablantie bi twene na we kunya no ho aye kɔne bra sa na nyame ncha de a otumfo adane ya kunya de amayen ntino na obusa sa na tie na say nyankopon ya adoma fa yenwura so ama say Adoato from nsaka makwanya nyasa pepe nyankopon aboa ma ne otumfo adawroma yensaka ya kunya nana na ya best ne ya ka cho say radia ya dom ama enedem nsaka ma dia na makwanya ya madia asambe na be ka che yenwura na say tutu ye mek kakra me kan se me da na no say tutu ase me da na se pa me da na se ya asem we wetimi ahwehwem ede no kra to de da me da na se mfi aduoni ni me da na se yankopon hira no onto no nkwam na ye kosan ye twato ye besa bisa se ye pese ye bisa na utu enjima eba no efo se bibi esia anase menteme ho ase bi aba enipa ba akumienu anase ahenfo bi kra menteme ho ase ba wontam a afutuo be na wo de be ma wo mo futu a me de be ma wo mo ne se
BBC fa hensa ho ento boase yewura adawroma benya botre ato no boase ahwehwemu a ompre no ho na de ne kura da no wo de ato nti misre maburu no se obi akunya da ne fie bia se akunya ne to a abotre onya abotre no tumfo onyamfom so obahwehwemu a mrepam de ne kura da wo de beto person ebisa bio se na munkonya no musu a chan na afensu foku ben krampo na ewum foku bantama na asofo ebem it's actual tumfo okay na foku no so ye asofo kuo bantama bem Nana yadamase papa ene mo brene madaje a munya ene Adum TV for ya twetwe enkomo ne hwesa de ene gie no asi abana mu tutu powder na ebi twa ya ho na na chese awose ye jamo kwan na mo ajemane nana yadamase papa nana yadamase papa busia onsu yadamase papa o mama ni je ni bi krampa kama yada bibiara asese mo che brana mo ne ya twetwe enkomo Adum TV yegusua ade amamre ane amane wose ye de ebesom titru afa ya Asantehene mu amamre ne amane wose ye hwe ne de yehunu nyina no yebekoso ane ade ababa so misraw aya no wa hwe ye dwumade nyina e wo YouTube ade amaye wo hwe ne ya subscribe so e ka wo na shema afoforo so enhwe bi comment ne so e ya afagu ase na ya na eboa ya papa Adum TV ya ye dim abusa yegusua e wo Adum TV yana mamani amani adwumadi ekoso ade esom no so de edi kan aka na suwa ewo yewura na osei tutu ababi opem so na yimfe ye Manyhiaa ahemfie wa Asante amantam yegusu ade amamre ani amani adwumadi no na esom no na yewura setena otena aye no amisa wona nkonimdi akoma wa na so wona ade won dia no sai kan aye no ogusuwa ebo won ose a chasanya asam keto akra na yenya yanhene ba akwa na sana na ba akọ ewo ye nchen ya betwa ba na ne no adi enkomo na ya bisabisa na nsam ba akọ mienu bi no akyerɛkyerɛ mu ne yehunu sade asam no kɔfara bai esi atie na madama yeboe mu asem a esra wadama ebisase ya frosel na wo say tutu a medikan amache bare chidom hene nana wadama udi wohene anase wonkonwa no usom no wo ehefa medi no amache bale sana ya fre kuru na amache bale first omu fre no fiano na ba kuru na nkasa din di amache bale no ene na ye kuru ni panyini ansa kura na bale kese beba amache bale di kan ba ya ansa na bale kese ye de eba na kuru na akoda amane emu nti no akoye sa yi bale kese no eda kwantimpom ana no so akoye kese echa amache bale nti no akata yeso nti sa na tie ana yada se me krampo mi yisa wo kan kranka mache bare no kranka menti mpoda na cha se masua bibi krampo enono na wadama ya besre ni temu ne ya bisa se ene ede na asetena wotena ya no yenim se monsem bi na eba bedi ya besre ni abiso asembe potene ne yenwura osei tutu ababi opem so atena se edi ema mo na denkunimdi ayamodi beda wase se wabusam se asemwe yesem wo hanom no akonwa ni dina nkasa de amoatebe no eye baamu akonwa na Asantehene odikan ebo baamu no eto yabusuam na ohene no obedi ade no wawu be almost 17 years ni ento wu ye na ese ye na yede hye ko na wo yede kokokodi ade no na ba na mente me ho ase kakra fa bi nso asole agina se adedie no ewe omudia ana yewura ade ma committee enti committee na akwatransam no soso aka enti nedai ana abrewa ipuma okwam a ya behia yewura bu ayi committee no yi ye no nso kokoko hu se ade ayi akonwa no eda yabusuam enti ade ba omu betu yewura no se no se sa na tie de no mo hu se sa akonwa no be eda no mu de akoto de ne yemfa yakonwa enti de course no yabu asa akonwa no ye dia na yebeda wasepa ene wuntremu enti se na yenwura abua asam no anase wabua sa akonwa no eyemodia no na se no mo ba besi wahene anase agese aya kakra anase ehwa na mo a mo betu afa ho ne se
mo so wabusa asase mu we se yewurade akonwa na mayen se abeto yebusua mu no aka amane na amamra aka obi aho ye baba abeye na ye de obedi ade no nso akosere yewura se de obedi ade ni na wa maye kwan am ye de na akosi apatam chere ni kosi apatam na ebre ni dura na wabese bibi a kire yewura eno na se ye atwen ente ye bre kakra na aka ye ni ma ye betutu saa na mo we ye kwan dem a ne ye de obedi ade no nso akwa kire yewura na ye beda wase papa na sisi a yenwura abu asam no ade ma ade amamo anase wabu amankunimdie ababa ye mo chefa ababa ye mo die ade asam ana bibi kakra ba na apasa obese ade che yenwura oh sisi de meka ne se ye da yewura ase se wo musa akonwa no ada ho ache ono nam ne nukuradie ni nti no sa ade ne ba sa ya na brebia no opese ohu emu hwehwe hu no hu de ade ne ye ne dia enu nti na mefa ne sa akonwa na timi ada ho acha abepum sa amri ene de ne ehu se ba bi ade ne ye ne dia no amana ye akwa nti ye da yewura ase se ono nso de ne kura to ba bi eda nti ye da yewura ase pa na ne kura no ye besan abisa se afutuo ban ana wodebema entrima anasa ahemfo a eba anasa wodaden futuo be na de ebema wo mo efa enkonwasam ho bi amansotwe ana menteme ho asa kakra ba afutuo be na wodebema yo medase se wabusa asasemu afutuo kakra de bema ye nanano mo teti enkonwa so sesia ne se niema bi koso wo Manyhiaa sesia nanano mo teti enkonwa so no yewura openo kure ndi bibia se da no kure di kire no nti ubasi bibi kire na ne obasi a kire no obeka se no kure na abedi a kire no nti se no kure no so se wa ni se pa do peke ko ro wai me phone wo ha peke na ka no kure na wope nti se obi an so ye dai udi no kure so obeso afrem na uso a kire yewura de se o ma no kuredie edi wanim weltimi de aso asantema akonwa no empefin oba na se osi woni no kurese pa onche woso ebesa ede wako nti de meka no anane ye beda wase papa ene mo bre no wadaje a woni atwetwe nkomo yo mesoso me edamase ene abotra mo nso manyama ye abusia yadamunye na ase yasanso dana na ase papa sa wanya abotre na wone yan atwetwe enkomo na ye ne atwetwe enkomo eye ye wada ma mere food ni na wose tutu chidom hene amache bare chidom hene yo na ne atwetwe enkomo eye yenra nana osai tutu nana osai tutu chidom hene ena ye amache bare chidom hene ha ana we dey say en Hausa me refi na me bisa ya na no cre na man to me bon so na ma modin ni yenso a ma ya enfumso eni ntina busuafo ye bada munyina asemo pre na madache a mo say ne ye atwetwe enkomo na mo kan ye ho na wonso so ye bada wase papa ya sra mo munyina mo koso na mo kan ye ho amamra ni amane a wose ye de ebesomo bianye bekoso a ne ye de asomo ya da munyina ase